provision shop n'animu no ene yewo ya pagya Sompa 106.5 FM Accra ye studio no ya pagya e de free Watermelon Street ene ye de aba besi dwom na ya ba nani enko an ye ba ye ne 21st clinic for ne ba ye a omo ye sciatica expert eti ne 21st clinic wa ha the 21st clinic ye ne say wo mo ye free health screening e de amount ye free ya ba ne ye de niam ba pa free health screening and na 21st clinic ebeye eti wuton ade kakra na waba wo mo ha kopem se donko bebo wo mo ha kopem 1 pm na wo mo apon eti wo pese wo blood pressure wo pese wo hwe wo pese ebia wanya malaria yare bia na ana se yare foforo bi hepatitis B ana eti bra 21st clinic free health screening amamo a doctor for ne nurse for wa ha wo mo ye adwuma kopem se 1 ana se donko ebebo eti se wotime nka wo Sompa 106.5 FM Accra we ya sem da ye dia bremo Sompa OB bus domi market fue Ghana fue yabo yaba eye Sompa 106.5 FM Accra eye Sompa sa wuti enka eye Sompa 106.5 FM Accra ya pagya ye studio no abesi abonten na ye ba ye no God first cold store and eje ye feso wo mo na mu bi o ma pono e ma ye na God first no ya chemu mienu cold store no frozen chicken na wo pe fish na wo pe sausage na wo pe se wo ba domi market ha na se bia wo pe gizzard se wo pe sausage se wo pe chicken se wo pe fish ya bra God first and say aigbe cold store and na provision shop no so he se ye mo se ye anwa se ye tissue se ye parazone se ye kosua chese bibia e wo ho aha ye wo one stopper weekendi wo betimi ato bibia ewo God first cold store eti ene ye di free domi market live ena woti enka ewo Sompa 106.5 FM Accra enye wo mo nko a ye sanso ewo Promasido Twisco ye Twisco energy food drink no ene ye beche bi papa ene ye beche ade eti nsam na ye kan tio na tie me fro na mi busa wo say Promasido product no eye din na wutimi ka se eye Twisco energy food drink anase eye cowbell anase eye onga mema wa chede na we de ko ena beverages nso ewa ha beverages ni bela kwa ebi na si ha no mi busa wo se beverages for no mo niam na bi ye de wo be kutimi ka bela kwa meche wade ena mi busa wo se 21st clinic wo mo e be ko mo story no himfa no wo wo ka se 21st clinic wo mo tantra healer na eno nso so no na edemu kama pa mi say busa wo se wo busa ye Sompa 106.5 FM wo hwehwe ye wo hia ya wadomi market mi busa wo say God first cold store no edin na wo mo ye ya chemu mienu ye wo cold store ye wo provision shop no wutimi keka ne ma miensa bia eno nso meche wade eti domi market fue samu ti enka no pe ya eye Sompa 106.5 FM Accra ene ya pagya ye studio no ene ye de ababesi abonten se ene ye nimu bedi dwuma ye ba ne se de medi kankan no ene ye nko an ye ba ye ene ye dwumadie ni nyina efra no pa ekosi anumre ye che God first cold store aigbe cold store he ya ena ye di dwuma no eti nkomo na ye abo no eye tie bi na niema ye de beche no wonsu wanya bi ye nuanom beverages for wo mo beche ade Promasido for e beche ade ye nso so Sompa 106.5 FM ye beche ade Leicester Ghana Limited wo mo de Yas toothpaste ene ne brush beba eno nso ye beche ade eti se wo tie me na se wajirima ye oprekesi se ede na ekoso yi ade fefe be na ekoso ha we eye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra ene ya pagya studio ni nyina aba besi abontina ye di edidwuma na ebra so say ye de Ghana Today ebra mo na meka wo say ye social media platform no wo ko Facebook se si ya ye videos no ene ye pictures no ni nyina wo ho wo pese wo hu niema ekoso wo pe current report wo pe niema ekoso a wo de ebra ye Facebook page
Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Nebra Beshan Yama Ekoso, ya the videos, ni pictures, ni na ya Dieguho. Brown Susi, ya Jumedia, ya Feno. Ghana today, ya Baba Yahujuma. Ghana today, ni Yabuta Yanese. And some Bia Ekoso Ghana, and some are Edia him, Edia Dencheche, ya Babu Badina so trending stories, Ekoso Ghana, ya Baba Bubo so. Nasa Utien year. Me we are obrempon the microphone ne bebrɛ obebu sa wo say paper ben ye review ye no sponsors ne de buy no boba kudi wutimi ka pɛ na mama wakyade ɛna Sompa dwom no ye bɛbɔ dwom no wutie na atimi to nwom no a ɛno so mema wo hampa ɛnyɛ me nko na me ye Ghana today me wo mema wo ha akoso agye wakɔde eboate ne adwo asare mema mo akɔ abo na bibia abo kɔde nyame adom ye ho ye Adum na ho fe na adware mu sei enya sanketo ma we ye Sompa girls Sompa Accra na me ba cho mo ba Sompa OB Bus project no Domi Market first edition no ye wo God first coast store ye friend no aka Ayigbe coast store wo ba ye no de na wo hu ha ansa na ye de trending stories ni newspapers ni na ye de ato so ye na tiefo asene san ema wo mo akwaba emfa emra Sompa 106.5 FM Accra and said ye di kan achire wo mumu no ye de broadcasting no ababonten said ye beya wo market ha ne mpotem ha nyina no wo ene ye beche ye programs a ye ne ye bedu ha no pan in fact ne mani age papa because we set up no ne said ye yasese ne ma no a bibia de na akwa mu na mani bo ham person no a yasese si table no so na me se kai and I have a day packages na so de aye kama 21st for bedru ha twisco for so na wo mo asete wo mo niema wo mo ahyase etwetwetwe bie ema wo manfo enom no enti no kura nyame anim de aha ye kama pa program no so e yade se ebekoyie nyame adum enti ye de nyame ase akoso agye wakode eboate memo akwa abo meje su ebu oba pa ho fe na adware wo se yi ene Sompa TV cha wabo akoso ya na ene Sompa 106.5 FM Accra unsa afia mu ne ebie station yi ewo enkran ha eti ye da ye ho adi ena ya page studio na ba besi Domi Market na ye ba ye no God first coast store na je ye feso ena wo mde ya ba ye ne nwumafo enwumako bebre na ba ye 21st clinic wa ha wo mo ye free health screening e de ama ye maame nom ye papa nom ene obi obeba akoso ya minim ene ma akoso ha nyina no san na obesi ebu ho akonta oh maka na se nyame ayade kyerɛ sɛ wohwɛ mu a sane enioma esibia kɔ ede afa ye ba ye nkyɛe nanso ye yasene dikanfo no kyerɛ sɛ nyankropɔn oni ye dini yi pa ɛno nti ne ye to nsade afra tiefo nyinaa sɛ wonka ho a ye ntumi nya mane nye yi dwumade ne ye ne wo nyinaa na ye na saa ne nti no wo mmra na wo mesom ne nyinaa ye nyama no nya fɛ na ade ba ko a ɛyɛ me fɛ na ye me dane sɛ ye ka free health screening na ayana ye maame no mpanyimfo wo mo na gye ne fɛw so kɛse yana wo mo som twitwe nanso mabunu no drum bia na wo ma yomu afirim wo mo se free screen ne de sebio ye mpanyimfo nko a wo mo na sebio wo mo anyini eduro mu mfie so a wo mo mpom aye mmerente wo so mberhwe mo pom de dabi free house screen ne ye obu wo no mo krampo no a be sa abosome miensa ne 9 ne enum ne won kwa yaresa bia da nanso na ye de atoa e wo do medwom ha sebra na berhwe wo pom din mu se ne wo pom din no ankasa esitia no berhwem wo bu no ma ne blood group kra wonim set say wonim ho maachi but and now baanum say ya hwehwe blood group mu dia ma free yenyi obi aka pre enfremfri ho and not the sciatica aspect 21st clinic woman afa ho ka wo di hu dwuma na sanenti anopa ye to nsa dia fro se bra na ade a ede na enike wo mu ne se wo hwe ye no na wonya akyade
wonya free house cleaning de afrim wobasa nya Twisco de afrim Bell beverages one Bell cola ne ade ne nyina obenya bi de afrim enti wo mpɛ na apɛde enti na no pɛ no yene mo a na etena na yene mo betena akɔpem sɛ no nwɛ no so abɛbɔ enti na no de yaba mo ba ankasa jese yaba no ene domi dwom ha ne yeba ye no ye de aba bedru ne sa enti ye to nsa de afro bibia wo wonya man no abantem bɛri wo apɔmuden mu na bɛgye mu akyɛde bebre na fafrim na enye de enye nika na nsa anya akɔno fanka wo ba kosua yeah enti akosua ye ba no so nye nko an ye ba ye na 21st clinic no adwo asare ka ho kakra dwumadi o mo bedi no ha said dog ema mi hu yare ahodo a wo mo ba behye na wo mo aye ho adwuma ye free lab test no wo mo be ye de abo manfo ani kwan se sa opportunity we de wo ma ne hire wo kura eti ne se wo be pie e wo domi market God First Coast Store no animu ho a malaria free lab test ye be ye wo typhoid free lab test ye be ye wo hepatitis B syphilis stomach ulcer glucose and na the require chemistry na ya de wabatantra hill na ya show kama biti se cholesterol kidney function test uric acid FBC liver function test blood grouping any urine ni nyina 21st clinic no wo mo nya sciatica expert nko a wo mo ya ayaresabi ankasa a wo mo edidwuma eti no wo mo behye no wo mo aye ho adwuma kama ama bibia nso etimi edimu eti adwa beverages nso e wo ha ka ho asem kakra e kire ye okay Bell beverages for dear wama wo system no mu ache na eniema padodo no a enso ene wo de abra wo de boa wo manfo na ye ka bell la Bella kwa natural mineral water no wo ene adwumaku a wo eye na wonim se Bella kwa so de eyensu a emu ete ye de afamfidie mu ya ye ni ye ya hyehye ho kama nti wonom bia ya de se eboa mu apomden nsem no etimi konkan enkonom so bi ebema wo ye mu atu ene ye ho nkro ne ba afei drinks ahodon so a ye de aba abonte ene program bia se ni ho no mu abekọ a wonya Bell product ni bi wo ho as low as kakra bi okitane kura ubetimi anya na emi so manfo favorite na ye Bella kwa Bell cola na na omanfo Philip Ameka say kura bi hye me fridge mu enti no Bell cola ye ne ye 7 star Bell malt fruity goodness Bell squeeze no ye one in grapes